Hallelujah. Amen. Kwame Afrifa.
Agbewi and I now for free I want to kumba nkran ma no madane asiafo otewo awonafo ankasa bedu nkran no madane mmoa hwe ahe Agbewi and awonafo free I want to kumba nkran ma no madane kwasiafo otewo awonafo ankasa bedu nkran no madane mmoa hwe ahe Agbewi and awonafo free wona kromba nkran ma no madane nkwasiafo mfantefo ne yankwasiafo yene mfantefo ye bi yegimo Mpese me ko Western region ahantafo no omudo mo times 2 ahantafo no de omugimi no plus 80 times 2 ahantafo no de omugimi no plus 30 Western region omukura de kan Oti Elmina, Oti Cape Coast, Oti Commander, Oti Mankesim, Oti Salt Pond, Oti Aya Winneba, Oti Aya all the way to Asindompim, Aya Fosu Central, Ututia ND so ya boa. Ko he omugu Cape Coast wo, omugu asen ho no mo ko he. Mfantefo ne yankwasiafo, ye ne mfantefo ye bi ye gimo. Mpese me ko Western region. Ahantafo no omudo mo gimi times 2 ahantafo no de omugimi no plus 30 Western region omukura de kan Oti Elmina, Oti Cape Coast, Oti Commander, Oti Mankesim, Oti Salt Pond, Oti Aya Winneba, Oti Aya all the way to Asindompim, Aya Fosu Central, Ututia ND so ya boa. Ko he omugu Cape Coast wo omugu sen ho no mo ko he amo fire Ukora kutao na waje hono uko kuro bi so bi ko toilet ukora na kutao na waje hono uko kuro bi so bi ko toilet ya de obeye jiri osum nyame amfo wadwene sum Muhammad oba lo kuta Quran Muhammad oba asase so kuta ya wo lo kuta Quran ukora na kutao na waje hono uko kuro bi so bi ko toilet ukora na kutao na waje hono uko kuro bi so bi ko toilet ya de obeye jiri osum nyame amfo wadwene sum Muhammad oba lo kuta Quran Muhammad oba asase so kuta ya wo lo kuta Quran ukora na kutao na waje hono uko kuro bi so bi ko toilet ukora na kutao na waje hono uko kuro bi so bi ko toilet ya de obeye jiri osum nyame amfo wadwene sum Muhammad oba lo kuta Quran Muhammad oba asase so kuta ya wo lo kuta Quran ukora na kuta obi se obema ne ho ayehu ahonehu na kwatwa mansa oboa ono no ono no nipa ne ye na ma ye de hunu no aye bi dandim sa ye guso ye obesan aye bi ewu Okatakyie Afrifa mensa tisire kwabnafo a odi ne mama sem wo kono okunyini kofo bekwen a wako adi nkontonchi Abraham Pautu and in some botabum, a huntu a jodupon, Kwamia, Tuapoma, Databua, and a Chami Puma, or Kantinka, Kantanka, or Kokuloko, or Kodufue, Central Bomb of one and Tiamara, or Kumabo Pondi Diame, or Okatakyie Afrifa Mesa, Atlas, Jaja.
na tie no die wu Amo.